Mema Akwaaba edeba ebo busumi mu. Na wojidie pa se waye krado se obekoswa ene yetu anamon ewo abodie mu adesua akwantu a yetu yi. Nature in Twi ewo homa busumi yi nso. Enti meton sa afro se ene ye nante. Na yensua de biweni biwaso. Nene yenkamom enyi Ghana abodie ahodo a domankoma ede akyeye no yenyi nadi ema afoforo enhu. Busumi yeso mekoso asre ama hu se ensi uye wani swadi hunu wada eso eni adi biara eda wakoma so no ensi uye na mre mu mawo. Aha ye nature in Twi mesere wo se busumi mema remfi se undi echi adi echi se ompe de na pe se wonche ye mfoni bia nso a che ema obusuafo ne wadofo nyina. Mesan ma Akwaaba biom.